The one that would be a wedding and corporate which show on the floor. Jemasaka sa amen. Monsieur, uba kwani. Monsieur ubali abai. Soni uba kaza sa million. Uba multiply. Anche just how many? Bring 10 minutes. Abaka kadi pa be so prayer 20 afọ. Aba be tie nyame aso. Ebe fifi kronkron ni amama so. Abrochi member chopren take it. Aba class say be tie nyame aso e tie wi ade. Because nyame wa de woye. We school and then degree, no professor no. Are you humbleness? If you humble yourself to the Lord, God also arise you. Baba preacher, at what you have your part, you want to say, who be do, Baba left to so I can't say, but do not obrassia for a hand down for the other. We just want to amen. And then I saw for they want preach prosperity. Ha, the Bible, a free Matthew, Mamma from free Genesis. Ever see this? Tell them be a prosperity. Tell them. When we come to salvation, we are done now with prosperity. So Moses, Pajaba, not Mupaya, what he has said. Where is your forefather? What he has said? You say prosperity. You need to sit down and think. About Christ. Upon your world. Jemasaka sa amen. I was saying Uncle Pamba for we are seem to be covering. The Patawatias here. The not fun, but you to be fun without the leader. That leader is what? Jesus Christ. Amen. This leader need kind. And some of the idea. What you swap about amen. No, be able to have. And I did the picture of my water. My brother, dear Massa, I put the other one in the pie. Why, Jimmy Papa? Hello, catch on your Samaria. I said, that's a Sabra. Shabby, let them multiply. Afedasa sabra fonse subo kasamman afedasa sabra multiply our trememo multiply our judiamo multiply our nyamsromo multiply hallelujah because I am the seed of God. And yet, you'll be so cruel, our man. What? Jamaso, amen. What you say? What do we fear? Sapana, Maranas, and Shapa. What's what to fear? I would take a mass. And I'm a boy. Then you may say, yeah, rather. The difference in what to show good sound. The give us 4 days now. O kasa bulo na na ya mfiamfia kokko no na SSS to sha bulo na ka ni wira che no na wira afa no ni tie ni da so ai de na abusia makwan enkranta na ya twene ya ntwesi adi betwa enya wo di ya kan kranta na wira bi afu atwa ho hia makwan ye nyi sa wira ni mfiri ho na won ko enjoy from my ba Unko enjoy assassin mo de ne pa. Unko enjoy bosho na unko enjoy ria. Na ya hwade awurade ba ya wo. What you so am pa amen. Amen. Kuya. Oh, when am say. Obi ani gidi enche kuya ni. What you so am pa amen. Amen. Ana no obi so da na ohunu nkampro. O se ya mponko. Na waso da na obaka tem sofo me nya dream na ponkro wo nkro na me pese me froba na ntimi me drum bienu na afi maka
and I made him from nothing come pro, Namede Casa, and come pro in my levels. Levels. Level 1, level 2, level 3, level 4, 5, 6, and 7, 8, and 9. That is the fruit of the spirit. The devil levels. To be trained without for the hall. No, so for where the partners be a nipper. Well, sure, I'm saying I'm the fraction for us. What do you mean? Amen. Amen. And Cassette is so many. Let catch you. One buyer, your better for the being or be a fool, a real idea by a fact. And my buyer would be I was one year. Only Jesus Christ. Now a brother, a satia air. Kakrabi, not a foreign sober. Or the sharp brother, and I know. Now what the good home. No, the panel, a good a sound. Now the pattern, what the people with him. Master, my person, my catch on it. No one young tatter. It's better for you. So, Okuyanimba, that's what Nebro Beguswa. A brother were turning in our dear Nebro Europe. The year what the baby fee. But the best fear would be a little kaka. When you're digestion or pata, no associate. Jemesoka sa amen. Ne jadu si enim tutuo na pon na wuyi em se de be ye mo anya de be amen. Nti me sraw Awurade be siesie ba bi pad wako. Awose wo hoyi Jemesoka sa amen. Me se awose ya de be wo hoyi awose wo hoyi na otwafo ni se fam wo mu so krankran ta anya ba twa wo first wo twa ye twa no de akogu sanso San so a papa no di koguso e New Jerusalem. A hono de ayupa no ekro. Na de anya no oboa no di jaya de abai ahye. Ofuto se ma de ma wo message ni say hweye na wanya yu bone. Hweye no anya ntete. Okuafo do mo na wate na waboro. Oburu wi a ma ye bi pen. Ba fa pampan no wabuhu. Jemeso amen. Dia momba juonim bia no enframa be hu na perform dia momba juo wo no abaka pampam ye hwegu bottom ni akoya wo jemeso amepakasa amen. The person that come correct no we are safe so trust na makwan ema nyame asem eyenewa wo benini be yedi partitu na so baba mfasho na urade koran efriso be ne japade okuya ni bia ni da so ne de egu na pata so na yesam ene de egu na pata so masa because seven I come oh but we are system we heard that you be apata so which me on so make me at now Jemesoka say amen but you only hear what apata so what ya fato na dem come back so what that you be na there be too what be too hweye na bromo mu amura wu anya sa wo be huru omo ba wo ni be do di katakare ani wa no the Brahma Wapa Brahma, the Yumi Katakano, everyone. Because I want to have a one who Kataka. No, we are only who Diaka. Be very careful among one. That is why Satan planning against what they say, Samson, one tackle and a tabaki, one tackle and a call, one tackle in a new one. Now, you are there, no tackle. If you try to hold any friend from you. Not the kind of shit to so they are all required. Be very careful. So we are broke, we are you. So yeah, our more to do. Makwan near for what patasso, Makwamian Soasija, Makwamian hit you, Makwama you know, Makwama young crowd, Jemesoka sa amen. I saw Makwama yahu, not say your crow, you are with me at the whole players, or the crowd, Bobian for an idea. I come. So I'm a pakasa, amen. So we are going to catch us a million. Bon, something I don't cover any. But yet, I don't cover any. If we say,
woyɛ nipa woyɛ buropa yɛde wo kɔgu san so na yɛhwɛ wo so na yɛhyɛ w'aseɛ gya gyama so ka sɛ amen ɛyɛ adwuma ma Awurade mede me honam nyinaa na yɛ nyame da adwuma na manya ne nsɛm hyerɛ sɛ wɔfrɛ me abere biara mede anigye agye ne so ɔsam dɛ ananabɔ de mo hyerɛ na yɛ adwuma ma Awurade mede me honam nyinaa na yɛ nyame da adwuma na manya ne nsɛm hyerɛ sɛ wɔfrɛ me abere biara mede anigye agye ne so ɔsam dɛ ananabɔ de mo hyerɛ mede amayɛ adwuma ama Awurade mɛyɛ adwuma ama Awurade sɛ wɔfrɛ me abere biara mede anigye agye ne so ɔsam dɛ ananabɔ de mo hyerɛ mɛyɛ adwuma ama Awurade mɛyɛ adwuma ama Awurade sɛ wɔfrɛ me abere biara mede anigye agye ne so ɔsam dɛ ananabɔ de mo hyerɛ. Many are here with that is wrong. Said you want to be also one fast. Said you want to be ready to your baby, a baby. It is a couple of these the pop chop. Shamuano, a ball on Pempeli. America say, the castle can be blown. Ebi a yɛbɛ dispatch yɛbɛ kɔ no na ne mmoa no bi akɔto abasakɔɔ mu ɔdura nyɛ yɛ a afɛda sasabere yɛbɛhyia na wɔnka yɛtumi twa borɔ soa de bɛ fie nanso wogye me so a mepɛ amen nti Nyankopɔn bi nsira wo mepa wo kyɛw amma kan Paul ka bi wɔsi ne nkura me twɛn me ntwe mama na me twɛn ma Kristo sama gye ababaawa baako a wɔde akɔma Kristo na so ne soro sɛ wɔn sɛ deɛ wɔwɔ ne daadaa ifo to ho ɔhwɛ awɔ so ɔbɛdaadaa na ɔbɛn mu ntintim bɔnne wɔnhyɛ mo sɛ pɔmɔ nsu wɔnhyɛ mo de awia baa ne da ayɛrɛ so paa so ɔkyena nsuo bɛtɔ. What did you make up? The country was a radio was over Jedi. Over Jedi. Yes. The one about winning. The radio is so bad here. Yes. On how we need. You see, other than a letter, the free that they come at Henry. Amen. The person be a war and that message to a toll. Kasa amen. Amen. To a toll. Now me call my be home. Anna obi and the pronoun bro a good home. Now so open in a brain or suffer my turn about 8 years. Now says I was a drying him deep. Now said the Abodian was about Ukraine. Now said that is the word of God. My young who water. Young town. Yes, sir, Yabako.
makwame amfa nkrantonto mu no na watumi aso aba afa me ne yɛ wadɔfo sɛ die wode amemɛnefo a wɔkora bɛkasa tia wo wɔn bɛkasa sɔfo wi ahamade wɔtete mabrabɔ but ada a wobɛduru fie mu ada a wobɛduru New Jerusalem so wɔ niwa wobɛbɔ ma ba so wobɛkasa papa yi wapoa me wonya metamfo sɛ Kristo adɔ me na ɔbɛwu na ɔde mmɔgya abɛyɛ akyɛde akyɛme a ɔwɔ sɛ me nso mewu ma nnebɔyɛfoɔ that is why me say nya busua na ama madwuma me ne busua ni link me ne busua ni share me baby am ya no you for purpose for Christ ya purpose for Christ you will am ko so mo hayi so for nya mu ni to na mo se mo sie mi akoma me na ho okra na ko ho body bi e dote ya to sa ko tie last week as I say mo wife am so wo be from Canada was so for Canada yɛne ɛwɔ Canada kora bɛtwa play abɛsoa asio because awurade nam so ama yɛnya nkwa metofo ɛsɛ fo obi amumi a moyɛ m'ani die ma mehu mo ane da na meka mehu mo ane m'ani akye mehu mo ana mehoahoa ho moyɛ m'adwuma nhyɛ anofoɔ mede Nyankopɔn di sra mo monhwɛ ye na moa na ɛbɔ mo ho mpampa no ɛnyɛ nɔnkofa na mmɔpɛ sɛ wɔwura mu ni wotutu wani ni wasabo jebe so kasa amen when you say kanea light say okopa aboa bi eni ati when you say so okopa light aboa bi eni ati oh jebe so when you say aboa bi eni ati ba so de babo ho na wo so na nadwo na nsuo pa esum mu ano daytime say wo mu bie abiasa komo pala night no ko no mo ne no se de be ye obi hu ana wo so akoso kanea ana haini se sunu enti wo so mo ba kanea no ho abata kanea nti bi se kanea mo wo ko to kanea ni free store na mo wade ka ho o mo ye enemy to the light jeme so ka se amen nti we tu a wo akobo kanea ne pawu sakane bi si ye pe e wo se dum na de omo hwehwe omo ani ache so wo pa ni pawu na sakane ani si bi esi ano no wate ato wo ba ko na taba ba ko adai ate wate ho it Kristo hu yi je be so kasa amen Christ is the light of this world and I should say monso when we are sakane obi so kanea fa nse kodwas na mo di sikane bi aso na shine kanea bi a watamfo kanea bi a tamfo ni sumu hoa sa na buro bi a watamfo aburo tamfo ni aburo hoa obi woni cheso da fo adamfo yoga bana na wa frafra ni cheso opwasem wapa metuni obi yiwa frado ho obi yiwa ni afrado ho abaya be very careful abratia Ghana was started slow. The country is so young. Or no, or Canada, no quack. Or pursue you flat to Tintimbo water, not cocoa. Another day, the Cassato. What shall say? Sorry. Why am I yet? What's up? What's up? What you call yourself? Some public sorry, because I am. Person na amen jamasho amen kati on ya sabilia minia mama kanya you are the seed of God you are the seed of God show who you na mwana abo hompapa ba bia yepa ayiwani yebe hunu was want to be there was about Banfas what Debbie Yaba Kura which you swap amen over there so for you will and cancer Bible said all custom para the wash of it until your whole the catastrophe the Robinson amen but John Samuel in our baby.
know. Jesus, yeah, my quano. Messiah, maybe a Messiah, no. Messiah, no. Jesus, yeah, my quano. Messiah, maybe a Messiah, no. No, message about him. What you said about him. So, the radius. Jesus. No, we're not fast about that.
ebusa no se ɛno so meyɛ burofue a mefrɛ awurade mu yi aburo mu mmoa no bi anya kora awura me mu anaa awura me mu di a ɛdɛn na menyɛ awurade home hata me fa me gu awia mu na fa wo sɛ no nnum mu na awia ne bi asim so mmoa no nyina bɛfiri awurade hata me awurade hata me awurade ma mmoa no nnima ni wɔ awurade hata me na fa wo sɛ no nnum mu na bi awia sim so na mmoa no a ɛpɛ sɛ wura no mu ɛbɛdi me aniwa no awurade yi firi mu Jesus ɛpɛ sɛ baabi a wogyina bia wode awurade ɔmmeditati ka kyerɛ awurade sɛ awurade mepɛ sɛ ɔka me fra wɔn a wode wɔ mu kɔgu asiane so no awurade ma menyɛ ntɛtɛ awurade ma menya deɛ memedi na wobɔ apapa na ade me ɛkɔ so awurade ma menyɛ ntɛtɛ awurade hu me mmɔbɔ wo ne m'ahoɔden wo ne m'ahoɔden awurade yɛ mmerɛ wo ne m'ani so
So for the person follows Jesus. Show me who I'm a show me who I'm a classic. Show me who I'm a somebody enough. My brother, tell me, if I get to Chalabra, so for me, but I'm a fat right. If I get to China. Jesus. So for the person of Christ, I want to put Jesus Christ as my personal savior. Speak on them right now. In the mighty name of Jesus. Father, let your blood speak them. In the name of Jesus. Now
yɛ no ho a mogyina mfimfini na kasa no di m'akyi mebɔ me di ahoɔden kasa nnɛ dɛn ɛyɛ me kwasi awura mebrɛ adadaa mesuban dadaa awurade yesu m'akyia mu mepɛ sɛ wobɛto me atwe mepɛ sɛ mɛda ne wira mepɛ sɛ mɛyɛ bɔɔla mepɛ sɛ yɛde mebɛgu gyem awurade mebrɛ dadaa mesuban dadaa m'akyia mu makye madi sɛ kristo Uko wana Onyankopɔn nkwa na aka nyinaa yɛde bɛsom wo Kristo awurade ɛnɛ na mahunu sɛ wowu maame bɔne na wosɔre maame tene awurade mentena se ma honam bio ɛfiri na de kora yi mentena se ama wo Kristo awurade bɛtena me mu na menso mentena wo nkɔnkrɔn mehia wo bɛfa me domo bɛfa me nipadua bɛfa me kra de me mu hene awurade deɛ bɔne de meyɛ biara ɛnɛ dɛn mɛkyae awurade fa me yɛ deɛ wopɛ fa me yɛ deɛ wopɛ dom me na twerɛ me din ɛwɔ ne nkwa wo na sɛ nnɛ wo ɔkyerɛ wo wohyɛ no animonyam me bɛwodin me kwasi awura manyɛ ɔyerɛ me da wase sɛ mehwe aseɛ me yerayɛ ne wasa afrɛ me mensa nkɔmɛkyi bio me da wase me wura amen nipa kyerɛ bi mene da bi a wofiri ba wowɔ koma se ha asɔre no bi wɔ tɔ no so ebi wɔ abu akwa ebi wɔ atɔ nsu ebi wɔ korɔmɔ ase ebi wɔ kotiri asɔre no bi makro ɛyɛ a takwa makro ɛhɔ na mewɔ bɔmmɔden sɛ ɔbɛba so na yɛ nyinaa ka bɔ ne aboaboa ne ho wonsɛe wonyera a deɛ wawu ne bɔne ana anyera na mmerɛ a wote ase nko ade wone wɔnyeraba gye sɛ wopɛ sɛ wɔa woyera nnipa a wawu ne bɔne m na yɛ nnebɔnyɛni na sɛ woyɛ bɔne a ne da ɛna wogyina a wagye awurade adeɛ sɛ nokorɛ so wagye no adi a waka wo mmra to gyeme so amen tena ase ma Kristo na Kristo nso bɛtena ase ama gyeme nhyɛ amen ɛdɛ na woyɛ ma Kristo gyeme ka sɛ Yesu ada wase ɔpakyɛkyɛ afe biara no Awurade ma me hyira asafe mpɛntam nkɔ wɔ abere koro a Awurade ma me hyira every blessed year Awurade ma me hyira asafe mpɛntam nkɔ wɔ abere koro a me hyira amen mayɛ ma afɔdeɛ